Oh yeah, Ashaiman municipal assembly say one wire crado buying agenda 111 health facility project no person de ba mensi ni mo no wire crado so mbesha si Adom TV etwasui. Indigenous Associates firm ena wonom air consultants or share amuwesi sa ayaresabie ya ehye agenda 111 project no ase remiojan ena epeyinia woda adwumakuo ya no na wo kire mu se enyama bia eka hunti ama adwuma no atwentwen ne nase kakra no egina se na ehu behia se wonom ebeyeye enyama bia nsa na watumi ahye dwumadie na se won se tipe ko be bia ukohunu doctor bia consultant no mienu pe na obetra ho ache ba we na 10 into won se oba wonche na ya show na woko ye wo pharmacy e wo ha into yen kache wo se kokrom na kopedro no but ha bibia be wa say ye test ehu dia ye wa laboratory e wa ha any diagnostics ni na ye be wa ha ye wo x-ray facilities e wa ha any ye wo physiotherapy ye wo isolation ward na wa ha ye wo surgical block no and there were accidents and emergencies after so much cry so e wa ha Albert Ochre Ashaiman mensini krachi odi atomanfo a wonom ewo mensini honum nyina animu se dwumadi a wo ba be hyase no wonfa akomapa eni akire na wontai wonom wachi se de beyi a obetumi awie na so abanfa so ama wonom nyina dia consultants na ehye nsem no yenu ne nnwuma bi dada contractors no so no yenim bi a yenim se omonye omo a sabe omo de help an ye adwuma ne bi omudu enti woma be so mu de me wawerehemu se woma so mu be wie no o mreme so a woma ankasa ato woma no mutuo se ebedu ho no ma wie no menim so mbe wie enti woma nya botre me ne contractor na kasa dem Ashaiman de ye kan artisans ya abu ye masons, carpenters, painters, steel benders okay dudu bia o mu hia no yebenya bia mo okrom ha mo nkofa obi mfiri baabi ye mrantie no so epadwuma ye ne mfa ma no so nya adwuma no